Adom TV, Badwam Jumadi so. Yabeda Apostle Dr. Ni Teku Tegwase, and in Cranshansam, dear do sono, a Badwam Cassia, near to your mubia, Ubetin, Cramantamimo, Swafo, what more era a year Sakumono, Ramsia site, and it was be a war more SCA, a Dragu, yet the Honsumno, Ebebro. Yenra Ken of Oriata Cane for to send so and a nay was security, national security operatives for. So my boy a run fee. San someone is sending no pay. Mede bro Adom TV, Badwam Cassia will share live. Facebook/Adom TV, Extra Go TV a 119, DSTV a 280, YouTube a Adom TV Tube, kwadomonline.com, and same way ni be brain so a woho. Medi de fear amankwa tamaklo. Afia ni de mientie said and some nature more ankasa etie. Enipa bi agyegensa se ya eno wo tama Sakumono Ramsia site ho e de fasuo kura e fa ho nanso enya ne kwanso no fise ekobasa na nsukwan e na wormo esi no nti nsuo ni nya ba bi fa no na bua fa so be se nyapade nanumu e na nam so Greater Accra Regional Coordinating Council ne tema Development Corporation TDC aka won ho abomu a enei Samia no wa akọ kojuregu akase etwaso Aprobo oswafo a ono na hwe enkran eso Linda Okulu ene TDC Director Ura Courage eko ahwese Ramsia site wotema ene Sakumono womanfo a womo esisi adan esi fence was ahodo no womo ebegyan no ye hyase fitema na bra yekoduo ne ehu se omanfo ahyase esi fence was ahodo ne ho no womo bu eye fence was no esisa ye cement a womo edidi sa adwumadie no bebi a yegine eye Sakumono ahansusu ne yebedu ha no yehu se womanfo ahyase esisi eye adan ebi ewo machia fence walls enso ekoso ewo ho a womanfo esi ye wo ha ne yehu se ohene baako eba ese eye fence wall a womo ebu no eye ne palace ana womo ebu no for ene oswafo yi etwetwe nkomo exercise ayaye ya catch am several ye ne omo akasa several or sometimes oni omo kasa onwo say who the like who enforce law na man for relax enti eye ejuma wo say nyina ye nsom enya ban na beba ebe prevent omo yeah all the offense ejuma ma ahye yensa no ye duty say ne wo say yenye enti an exercise in there ye ebe boa ye nyina ye wie yenso ye ne TDC director na etwetwe nkomo mumienti nsem onu nso ede to dwa no. It's a waterlogged area. Say yan so ade we anu ntemtem a de beto ya no ebe ye den omo aka so omo si den wa ha no so no ebe affect omo nso no o se onya ekwan no onfa ne nko hura epono mo no se mo hu de ekoso o ma cheche ni nyina mo krofo o ma tutututu foundation midin ede prince owusu esiedu Adom News. Kane omei photo send ne Ken Oforiata said ne wasoma national security operatives for se womo abowura ne fie bra wonim ho hwe kase no etwaso Sasemia enam so ema Kane soafo Ken Oforiata asama national security adwumayefo esi wogefo bosomede toso dubako afempenu ne aduonu num ya bese enipadumienu ana enum ehye asrafo atade baako ehye posifo atade na wonmo akanso ehye wontade ekobowura ne fie wo cantonment enkrata High Court Ediaba no kyerese aposi mpanifo mienu DSP Besmagbachi ansa ene Chief Inspector Mensa abowo mokwadu se wabo awura ne kokko mu ajapade mu a watietia ne fa hodie so awamo amane krata ne sa kyerɛ mu se owura Oforiata afiri oman mu a wokɔgya yarehwɛ ɛwɔ amanone senti dwumayeni baako ho ne fie ho ene de to dwase nipadumienu a posifo ya bo wondin ɛka ho asrafo enkono ene na kurekuratu a won mu akanso hye won tade ebo wura fie ho no a wambo bia enkaye okoye nhwehwemu ɛwɔ fie ho no rewura ne bedroom kitchen ene bebia ne ntade ewo wabra wamfa nkrata bia emfra posifo ankyere efiewofo wo kyere se enye se wabo awura ne fie wabra ma ne nkaye keke nemum kokoamu nso one na ani yie ya broni frɛ no invasion of privacy ni baba ko ana oka won mu a ekoye sa operation yi ede ne phone etwa de ekoso nyina enokura nso eye asemfofra owura Ken Oforiata ebo wo musobo ewo ho kyere mu se ba wo bowura ne fie no gu ne ho fi
Oman Ghana mu ene amanone na de wo mu ye nyina etwa ne mfonyini te se obi a oye nipa bonfo ye nipa binum etwetwe no etenetene wonsa ewo ne so esenti sama wo mo ewo court a wo hye court ebedi na asem amano. Ene ya make say Supreme Court nso amakwan say contempt case a efa akwati amrahye bedwani NS ya okumi ho no Abraham penifo tenase no emunan esusu say yentie nasem eno ba akodi ampene so de course court no ene Supreme Court amakwan say akwati amrahye bedwani NS ya okumi obetimi atenase etie senti a court si ni ginaye na wobu sa amra no so ya temuafo ne tenase no enipa nan enagitu mu se ontie NS ya okumi ano asem abaako anyantum Justice Gabriel Puamai ampere nenso enipa nan ye ka ho no de ogitu mu se o mane kwan no ontie na no asem senti watu ahye obenimbo so de toso aduonu nsia fempenu ne aduonu num ya wo hye kwan se atemu edi kan no ba beto dwa obenimbo so de toso aduonu baako ogifo bo so de toso dunku no na Akoforidia High Court eche akwati amrahye bedwani se court injunction de to ne so a emma kwan emma onso afuna mu ensai se amrahye bedwani no obu so ekokosaye esenti wo de nkrata akọ so wo akọkire na wa ama court wani asem ene Supreme Court no wa yire bambom wo hono pa o de to mranimfo a etwehye wo ho anim sa sempotenti a wo ba ye no on hweso na wonka Isaac Mentalabi lead councillor oda NDC akwati amrahye bedwani mranimfo ano o de sansemi eto nsemtwefo anim etiemu nyina ne se ye yan famu de ye na ye gina NDC ni candidate ye nim se wona awini enu nti ne nsem no abebre a ye nte ye ho asi Henry Boachi Yado ona ye gina ndachi enti ye afamu de ye hu ne se nsem omode ba ni nyina no nyina so obi anim tinye fi ensa ye baba ha ya ho na yakobobo se nsem no enti ye de akonya ne ma Supreme Court so mo na eja imra no wo mu nsem enti o ma dwenkyere mo so ma ne ho kan ma na kasa ye ne ho asem enti ombisa esa na ye ka kire wo mu e na court nso ebisa NS Kuminzu lawyers de omo kasae dodo na nsem o kan na nse da mfa kwan but nso ekowi akire no ajaja nan no ebua ese ye ma ne kwan na on be kasa e na ba ko nso e kan so on de on pene so nti ekoye 4-1 ti ene no de ekosi ye ni se Supreme Court ama ho kwan se o mu se ya che ne contempt de enso bibi kan ye ma ne ho kwan so ma no be kan Chairperson de ma Electoral Commission Jane Adukwe Mensa se nei commission no ye ne wo betumi bia be fo kwan so na ye de ato aba na enameno so beboa ma rejected ballot no ebeba form. Every vote say every vote counted. Enti unya rejected ballots ni invalid ballots say a source of concern. Say obi sorry na okoto aba na wa say na and it's a big problem. Now we should say rejected ballots to me determine the outcome of the election. Ebia we should candidate A first and second. Ebia 1% na eda omutim. Now rejected ballots 3%. It's a source of concern. Kani omen judge penny ma mi sofa yakufu ya ene waka onum otuma penny for Council of State ho so edit to dwa say adwena wonum afa edahye dwumadi ete se atwe abibrema man nyina be hia so omadwendwuna bato ho no adwene pa sese yebo wana baso yie pa na nsem a omadwendwuna ho no de ato dwa no so no onhwe so odi bedi dwuma na so abanfa so ama abibrema man ka ma menka bi nyina. Your convening here today is a clear indication of your commitment to the preservation of the ideals of good governance and democracy on the continent. And I commend all of you for engaging in this particular platform of cross-national dialogue and peer learning on electoral practice. Maminyina no sono Adom TV Badwam kase na ha na bema kwan ne de asia seda ya odi amrani adaje wadaroma tweyembiem ne mfa da obon krata no ene online de ntoso yekwaba.